Me din de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampong. Mprempren, wo ne me nka mo ni yɛnhwɛ Too Much G8. Too Much G8, mo yɛ too much, na me nso meyɛ I'm fire. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mema obi biara akɔ aba ɛnɛ da yi nso de ba to ma GH. Ɛyɛ mo nua baa mo somfoɔ Mercy Kaw ɛna mede nsɛm a ade trenee ɛreba abɛsom mo. Ɛyɛ nteyɛ a yɛnya ne sɛ Atwea Mountain, Atwea Mountain a Ghana ha yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛyɛ very popular place ɛma ɛyɛ Christian people bi a wɔn no wɔn pɛ sɛ ayɛ wɔn separate wɔn ho na wɔn tu kwan ɛkɔ ɛkɔyɛ like on their own no prayers kyerɛ sɛ ɛkɔ akyire paa. Na dodoɔ no ara nim sɛ Atwea Mountains no purpose a yɛde kɔ hɔ ne sɛ wowɔ haw, wowɔ amanehunu bi anaasɛ wo ankasa no pɛ biribi afiri ɛyɛ Onyankopɔn a wode wo ho ama no wɔ nti wo ne no kɔ akɔdi nkitaho na kyerɛ sɛ wobɛba no na wo problem bi a ɛboro w'adwene ne wo ntease so a wo in person no wontumi nsɔlve no na Onyame aba true aba abɛsɔlve de ama wo. Ɛno ne dodoɔ no ara intentions a wɔde kɔ Atwea Mountains. Nanso atiefo, anwanwasɛm bi apue. Ɛyɛ pastor bi a kyerɛ sɛ wɔno no ne din de Tɛtɛ Diyifoɔ de nsɛm bi aba abɛto dwa afa Atwea Mountain ho. Na ne nsɛm no bi a wɔkaeɛ emu nkyerɛmu ne sɛ Atwea Mountains no, Atwea no ɛyɛ word from Ɔtwea. That means wɔn nyaa ɛyɛ atwea no efiri ɔtwea mu. Na atwea no meaning ɛyɛ sɛ wɔkraman, ɛɛ wɔkraman. Na ne nsɛm mu no, wɔpa kyerɛ sɛ ɛyɛ atwea no a kyerɛ sɛ dodoɔ no ara tu anammɔn ɛkɔ hɔ sɛ wɔn kɔhu wɔn kɔhwɛ Nyame anim wɔ hɔ na wɔn adesoa ne wɔn ndesoa a wɔn soa no, Ɔdomankoma aserɛ wɔn no. Saa atwea bea hɔ no, ɛyɛ nk ɔyɛ god of dog, ɔyɛ kraman nyame. Na afei nso saa tete mmerɛ no mu no, ɛyɛ nkurɔfoɔ a wɔn settle hɔ ɛyɛ ekuo ɛyɛ Akan mu no, wohu sɛ ɛyɛ Akansefoɔ no obiara wɔ ne n'aboa ɛne edin bi, Asona ɛne Aduana. Ɔpa kyerɛ sɛ Aduana family ɛkɔtena Akan family no na ɔmo yɛfrɛ mo Aduanan. Na Atwea hɔ no ɛna ɔmo settle first a na saa beaeɛ hɔ no ɛyɛ abɛɛfoɔ fa. Kyerɛ sɛ ɔpa kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ abɛɛfoɔ ɛna ɛgoro wɔ hɔ. Na ne nsɛm no na wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ before Atwea dodoɔ naa anaa Kristofoɔ bebree ɛgye too mu sɛ ayɛ ɔmo bɛkɔ hɔ ɛde ɔmo haw ne ɔmo amanneɛ akɔ Awurade anim. Before wa wɔn kɔ no, ɛyɛ pastor bi a na wɔn wɔka Methodist asɔre ho. Wɔn na ɔtuu saa anammɔn no first. Na wɔn na ɛkɔbaa sɛ na wɔkɔ hɔ ɛkɔbɔ mpaeɛ once a while. Ɛna akyire no nso wɔn a ɛte fellowship meeting ɛwɔ Atwea Mountains a ɛno kɔbaa sɛ dodoɔ naa nso etumi tu saa anammɔn no ɛkɔ sɛ wɔn ɛkɔ akɔsom anaa wɔn kɔ akɔhwɛ Nyame anim ɛwɔ Atwea. Na Atwea a yɛka ho asɛm no, ɛno wohwehwɛ a ɛwɔ ɛyɛ Sɛkyiri kurom a kyerɛ sɛ ɛyɛ Sɛkyiri district a ɛwɔ Ashanti Region. Na nea wɔreka ne kɔkɔbo a wɔrebɔ nyinaa ne sɛ daabi, wɔn a wɔn tu anammɔn kɔ Atwea no, wɔn start nsesa wɔn adwene na wɔn stay away sɛ wɔn tu kwan efiri beebi bi a wɔn wɔ kɔ Atwea sɛ wɔn kɔ akɔbɔ mpaeɛ no. Ɛsan sɛ wɔn kɔ a intentions na wɔn de kɔɔeɛ no ɛnyɛ ɛno na ɛbɛm. Na afei nso sɛ wɔn tu anammɔn si saa beaeɛ hɔ no a, ɛyɛ abɛɛfoɔ ɛna wɔn ne wɔn di nhyia anaasɛ mpaeɛ no a wɔn bɔ no ɛyɛ ɔkraman honhom no ne abɛɛfoɔ honhom no a wɔn te saa beaeɛ hɔ no, wɔn ma mpaeɛ no ɛnkɔ beebiara. Na etiefoɔ, nsɛm wei a aba bɛtɔ dwa no, ebinom nso ɛreka wɔn adwene de fa ho sɛ ɛyɛ ɔsɔfoɔ yi nsɛm a wɔka no asɛ nea wɔn no wɔngye Nyame di, ɛsan sɛ woa history. a woka ho asɛm no, ɛyɛ wɔsɔfoɔ ɛna starte kɔɔ hɔ. Na wɔsɔfoɔ astarte kɔ hɔ, na wɔsɔfoɔ astarte ɛyɛ fellowship ɛne meetings ɛwɔ hɔ no, ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ biribi akɔ so, ɛfiri sɛ Bible sɛ, sɛ ɛhan no hyerɛn wɔ sum mu na esum no dwane. Enti sɛ akɔba sɛ wɔsɔfoɔ na starte kɔɔ hɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ wɔ ɔmo susu sɛ ɛyɛ nsakyerɛeɛ bi aba mu. Ebia na nea woka no yɛ nokorɛ, nea wɔsɔfoɔ no ka no yɛ nokorɛ. Kane no na abɛɛfoɔ ɛwɔ na ɔmo kɔ meeting na ɛyɛ kraman a honhom na ɛte hɔ. Nanso ɛsiane sɛ Onyame sɔfoɔ etu anammɔn ɛkɔɔ hɔ no deɛ, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nsakyeraeɛ aba mu. Ɛsiane sɛ Onyame hann na edin no wɔ hɔ. Na wɔsɔfoɔ no nkan ho sɛ ɛyɛ beaeɛ a Onyame honhom kɔ deɛ, ɛyɛ abɛɛfoɔ ntumi ntena hɔ. Nti sɛ saa na wɔka deɛ a, na ayɛ sɛ wɔnim nea wɔka. Ɛna ebinom nso ka sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ ahe ɛna wɔn kɔ wɔ gyidie so. Ebi mu yɛ very weak vessel na wasɔre sɛ wɔkɔ ɛyɛ Atwea Mountains akɔ akɔbɔ mpaeɛ. Na ɛkɔba ne saa na sɛ wo honhom mu ɛnyɛ deɛ a, ɛyɛ wo botaeɛ a wode kɔ hɔ no, wobɛtumi akɔ paa, nanso na wakɔ akɔti ade foforɔ. Ɛfiri sɛ kɔ a wokɔɔyɛ no, ebia na woanyere wo ho ammɔ mpaeɛ, ebia na nneɛma bi a ɛsɛ wode tutu akwan mu ɛma wo botaeɛ no tumi bɛ mu no, ebia na woanya ho ahoɔden. Enti nka ɛbɛyɛ a ɛnam no koraa pie firi mu sɛ ɛwɔ no sei na ɛwɔ teɛ, ɛna sei na ɛkɔ so wɔ hɔ no, ɛbɛyɛ a nkurɔfoɔ bebree stay away. Na wɔn mu susu nso sɛ Onyame wɔ beebia, ɛna beebi a wobɛto wo nsa frɛ ne bia nso wayɛ ready sɛ wɔbɛte wo ne. Na ɛnyɛ Atwea Mountain na wobɛkɔ anaasɛ other mountains na wobɛkɔ a ɛbɛkyerɛ sɛ wo mpayɛ ɛbɛdu Onyame anim. Even though sɛ ɛyɛ anamɔ papa, nanso anamɔ papa bi wɔ hɔ a wobɛtu paa, nanso sɛ woanhwehwɛ nneɛma mu a, ɛnkɔwie sɛnea wode adwen a wode taa akyire no ɛbɛbɛ mu. Nti dodoɔ no asusu sɛ daabi, bebree ɛmfa ɔmo ho adwen ɛnam ɛyɛ eyikyire yi a ɛyɛ wɔsɔfoɔ yi ɛde aba abɛto dwa. Na ebi mu nso sɛ wɔsɔfoɔ no deɛ, wɔayɛ adeɛ paa sɛ wanka nhyɛ na wɔn nso ɛde nea wɔnim aba abɛto dwa. Na etiefoɔ, sɛnea esi tie biara, megye di sɛ wɔ adwenkyerɛ bi a wɔwɔ na wɔde ato yɛ comment section hɔ ɛde ama yɛn. Afei nso wɔn subscribe yɛ a, bɔ wɔn ho mmɔden na ɛyɛ na subscribe sɛnea ɛbɛyɛ a Too Much afidie kɛseɛ de dwumadie bi ato mu a, wɔn nso wɔn nsa bɛtumi aka bi na wɔatumi akyerɛ wadeɛ. Na afei nso na wɔhyɛ na wɔ like ɛde promote channel wɔ. Ɛnɛ de ɛyɛ mu nua ba Mercy Cow ɛna mede nkita ho yi ɛbɛso mu aha, ɛna mede mu besi da so ne yɛbɛsa ahyia makra mu.